Aha yɛ Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise. Yɛde akundwa papa nko ara na yɛdeele. Sɛ wopɛ akundwa papa a, bra Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise. Yɛwɔ akondwa biara wɔ ha, akondwa biara a wopɛ biara. Egypt akondwa, Germany akondwa, Italy nkondwa, akondwa biara, baabi a wonim sɛ yɛyɛ akondwa papa no, ɛhɔ na Isaac Nana Obiri Yeboah ɔdeele with. Wohwɛ akondwa a mesi mu yi, na wo ankasa wohwɛ akonnwa na wei efi Egypt, ɛnyɛ China adeɛ no bi, ɛyɛ Egypt akonnwa. Wodeɛ hwɛ dua no koraa sɛdeɛ dua no teɛ, ɛyɛ dua papa a ɛfiri Egypt a yɛde aba. Wei yɛde ma atufoɔ boɔ. Akonnwa bi a wopɛ wɔ asase wei so na na obiri yɛ boa nko ara na ebetumi ama obi. China akonnwa pɛ na yɛnni bi, but akonnwa bi a country bi akonnwa a wopɛ no. Yɛdɛɛ wo sɛ bra na bɛ challenge yɛn na bɛbisa yɛn akonnwa a wopɛ, sɛ yɛntumi nnya mma wo a, bra Isaac Nana Obiri Yeboah Enterprise ɛwɔ Abɛka Free Pipe junction hɔ no ara, wosane first ramp, second ramp no ara, Isaac Nana Obiri Yeboah Furniture Enterprise ɛwɔ hɔ. Sɛ wopɛ sɛ ɔne Nana Obiri Yeboah di nkitaho biara a, frɛ 0558 78 2268 anaasɛ 0277, tie nɔma no yie, 0277 469933. Akonnwa biara a wopɛ no, Isaac Nana Obiri Yeboah ne wo tu nkyia. Sɛ wopɛ akonnwa wei ne ne mpa set a, nɔma no, frɛ nɔma no, Isaac Nana Obiri Yeboah bɛma wo akonnwa wei ne ne mpa. Akonnwa bi a ɛwɔ ha biara wopɛ ɛne ne mpa set a, Nana Isaac Obiri Yeboah nko ara na ebetumi ama wo bi wɔ Ghana ha. Nyame nhyira mo sɛ da ne da monya ɛberɛ gye adwa tie nsɛm a yɛde bɛsom mo wɔ Tuma GH afidie kɛseɛ yi so. Mo berɛ ne mo adagyeɛ, mo sika a mode yɛ bando nyinaa Nyame nhyɛ no ananmu mfa mma mo. Na yɛbɔ de awura ɛnnɛ nsɛm no mu de a abusua me ne wo reka sɛ mobɛkae a nawɔtwe atwa mu na bɛbɛto dwa sɛ kyerɛ sɛ akɔmfo-werɛmfoɔ bi abɔ de awura Nigeria kurodua no mu Kwasiada a kyerɛ sɛ asɔre kɛseɛ rekɔ so nam so ama nnipa ɛyɛ aduonum, 50, deɛ abusuafoɔ na kyerɛ sɛ kene dededede wɔn atoa nananom wɔ ɛyɛ nseɛ do. Na nsɛm wei baeɛ no nam so ma dodoɔ no ara kaa sɛ ei ɛyɛ Ghanafoɔ ae anaasɛ wiase afa no nyinaa yɛmma yɛn ani nda hɔ nom because ɛyɛ terrorist attack no nkurɔfoɔ aka asɔfoɔ nso so aprikyi de afa ho ɛnam so ama yɛafa ho ɛyɛ ambassadors koraa mpo wɔ ɔman Ghana mu a yɛrehwɛ sɛ wonya ho biribi na wohwɛ na kyerɛ sɛ ɛnyɛ okay ɛmfa mma wo a na ɛneɛ woaprompte ɛyɛ apolisifoɔ anaasɛ security personnels na anamontuo bi a wɔn ɛbɛtuo no wɔn nso atumi ahwɛ atu. Na ɛnɛ da yi a me ne wo ɛrekasa yi deɛ ɛneɛ yɛde ani kɔkɔpie mu wɔ ɛyɛ the Upper East Region ɛyɛ Bawku to be precise a abranteɛ bi a kyerɛ sɛ n'ano Kwasiada ɔno nso so yɛɛ n'adwene sɛ Ɛyɛ deɛ ɛkɔɔ so wɔ Nigeria kurodua no mu no, wɔno nso so ɛrekɔ akɔ exhibit the same thing ɛwɔ ɛhɔ nom a kyerɛ sɛ wɔadrɛse na wɔrekɔ ɛyɛ asɔre dɛm na kyerɛ sɛ Bible a ɛkura no no abusua momma yɛnka sɛ ɛyɛ ɛtuo ɛna kyerɛ sɛ ɛwɔ ɛyɛ ne ho na ɛno na kyerɛ sɛ yɛn mpɔtam hɔfoɔ no sɛdeɛ wɔn hu abranteɛ no na wɔn hwɛ sɛdeɛ ne nneyɛɛ ne ne suban bi ɛsi ɛteɛ no ɛneɛ ntɛmpa no ara no wɔn ɛyi apolisifoɔ ne asrafoɔ asotire sɛ dabi Deɛ yɛrehunu anaasɛ deɛ yɛhunu yɛ yɛrehwɛ no, ɛnyɛ ade pa, na yɛtumi hu sɛ aberanteɛ yi a ɔnam hɔnom anaasɛ ɔredi akɔneaba yi, adwemmɔne bi bɛtumi awɔ ɛyɛ ne tirim. Na ɛberɛ a kyerɛ sɛ apolisifoɔ kɔkɔpue mu wɔ ɛhɔnom na neɛ wɔn ne aberanteɛ yi pere soɔ pere soɔ pere soɔ, aberanteɛ yi wohwɛ ne mfeɛ a na kyerɛ sɛ ɔwɔ ɛyɛ ne thirties mu a ɛne sa. Wɔn ne no pere soɔ pere soɔ pere soɔ tututoɔ kɔɔ soɔ, me ne wo kasa aberanteɛ no deɛ Wɔnka ateasefoɔ ho, na ɛberɛ a kyerɛ sɛ wɔn atumi awiewie no korɔ a wɔda hɔ nom no, wɔn nkɔnkɔ bue ɛyɛ ne bo so na wɔn nhwɛ deɛ ɛne abusua ɛn ɛneɛ kyerɛ sɛ ɛneɛ ammunitions yi bi ebi hyehyɛ ne ho a wayɛ n'adwene sɛ kyerɛ sɛ anka deɛ ɛsii wɔ Nigeria korodua no mu no Ɔno nso so ɛreba aba abɛyɛ the same thing anaasɛ ɔno nso so reba aba abɛdan ɛyɛ saa adeɛ no adi pɛpɛpɛpɛpɛ a kyerɛ sɛ Bible a na ɛkura no no according to report no na kyerɛ sɛ ɛnyɛ ɛyɛ Bible ɛyɛ fake one ae a kyerɛ sɛ in the form of a gun ɛna wɔn ayɛ ɛna nsɛm wei bɛtɔ edwa no na Ghanafoɔ dodoɔ no ara nso akyerɛ wɔn adwene ɛde afa ho ɛka sɛ ee daabi o ɛmma yɛmfa adeɛ wei nyɛ sɛ ɛyɛ agorɔ ɛyɛ agorɔ ɛyɛ agorɔ ɛbɛyɛ agorɔ ɛbɛyɛ agorɔ no wobɛhu ara ne sɛ kyerɛ sɛ Yɛbɛda asɔre a na kyerɛ sɛ wɔ man yi no nkorɔfoɔ bi abɔ de awura mu a wɔn redi bɔne, wɔn redi ɛyɛ awu. Na abusua eh yɛnkɔ na yɛnkɔ nko tie ɛyɛ audio no mfa mbra na yɛba a yɛbɛtoa yɛn nsɛm no so. Mpabokyɛw, mfonyin wei a muhu yi, mote sɛ sogyafoɔ no ka bring the weapon, bring the weapon, ɛyɛ Ghana ha yi ara na ɛsiiɛ. Esirim. Bawku ɛna yɛse ɔn sɛ Bawku nansɛ ntɔkwa ntɔkwa wɔ hɔ paa na aberante yi ɛsɛ okuta Bible ɔkɔ asɔre dɛm nti wɔn a security foɔ no hwɛɛ no ara na wɔn huu sɛ ɔne dressing no wɔn suspect no te sɛ deɛ announcement anansi yɛyɛ yɛyɛ yɛ sɛ wohu sɛ obi ba asɔre na mo nim no a wɔn apolisifoɔ asɔ nti yɛfrɛ apolisifoɔ ne asogyafoɔ baeɛ na sɛ Bible no ekuta no no ɛyɛ tuo nti kyerɛ sɛ nkɔkɔ asɔre dɛm ho no akɔyɛ dɛ deɛ esi Nigeria no ɔkɔ yɛ bi wɔ Ghana ha nti asogyafoɔ no abɔ ne tuo a wɔda hɔnom no nti hwɛ mfonini no yie na hwɛ sɛdeɛ wɔka no ne bo nyinaa ne koko no nneɛma a ɛhyehyɛ hɔ nyinaa yɛ bullet a kyerɛ sɛ owura asɔre dɛm hɔ a dwuma nkɔkɔdiɛ no nti mo spread ma nkurɔfoɔ na sesei no deɛ sɛdeɛ ɛyɛ hunu obiara nhwɛ ne ho so yie mo a Kristofoɔ because nipa ahodoɔ abɔ ɔman yi mu a wonim sɛ ne wɔn fi obi a ɛba mo asɔre no wɔnyɛ member na mo hu no dressing differently a momma no nyina gate hɔ na mofra polisifoɔ ne yɛmɛhwehwɛ ne ho ansa. Okay, yɛde mo ase. Yo, na ɔdɔfoɔ, sɛdeɛ mode mo aso ekoko tie yɛ no, mfonyin no nso so ɛna ɛda screen no ɛso a mohwɛ. Ɛyɛ ebi no aberanteɛ no ɛdeɛ yɛ ɛnam sɛdeɛ tututoɔ no ɛkɔɔ ne ɛyi no nti no yɛntumi fa ɛyɛ saa video no ɛnyɛ den ɛmba ɛmɛmɛka ho, nanso ne ho mfonyin ɛna ɛda hɔ nom a kyerɛ sɛ ɛneɛ wɔnka ɛyɛ ateasefoɔ ɛho asraafoɔ ɛne apolisifoɔ ɛnso so atwa ɛyɛ ɛho ahyia ɛwɔ ɛhɔ no. Na kyerɛ sɛ abusua, deɛ ɛkɔ soɔ ɛwɔ wɔn man yi mu ɛno no anaasɛ deɛ seesei wɔn man yi no eduro ɛne no sɛ seesei deɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ ɛbɛto ɛde ahyɛ ɛyɛ wɔn manfoɔ ɛso, sɛdeɛ Bible ne kaeɛ no, aman bɛsɔre aman so, ntɔkwa bɛsie ne ho nkorɔdeba. Na kyerɛ sɛ ɛnoa mu ɛna yɛwɔ a ɛne sa na ɛno na ama dodoɔ no ɛka sɛ ɛyɛ the security personnel no wɔn mu wɔn ani na hɔ. Ɛnyɛ sɛ dabi na temamuni ɛbɛhunu biribi a wɔbɛyɛ dɛ wɔbɛfrɛ wɔn mo ansa na wɔn atu ɛyɛ ɛho anamɔ. What if sɛ ɛbrɛ a yɛfrɛ ɛyɛ no na sɛ beaeɛ a mowɔ ne beaeɛ a wɔn wɔ no emu twea na sɛ nipa no wɔbɛdi ewu a wɔdi ewu no awie ɛyɛ dɛ ɛkɔ ɛno nti wɔn ma ɛyɛ security emu ɛnyɛ tight ɛwɔ wɔn yi emu ne titiri wɔn a yɛma wɔn kwan ɛma wɔn wura yɛ man yi emu, all in the name of sɛ wɔbɛyɛ business, ɔbɛ visit, wɔbɛyɛ se wɔbɛyɛ se nipa no ɔba a adwene a wɔde ɛɛba no wuni ne tirim tiri nso ɛnyɛ bɔfrɛ ɛna wapɛ mu ahwɛ ehunu sɛ nipa yi wɔɔba yi wɔbɛto ahyɛ wɔn manfoɔ no ɛso ɛdi wɔn ɛbɔne anaasɛ wɔba aba bɛyɛ ne business transaction sɛdeɛ wɔɔka no pɛpɛɛpɛ ɛna teɛ. Ɛno nti no sɛ wɔn etu anamɔn bi ɛna wɔn make sure sɛ yɛ border no ahan border no wɔn bɛma security ayɛ tight paa ɛwɔ ɛhɔnom because yɛntumi ngyina ano sɛ nkurɔfoɔ bɛba bɛbɛwura wɔn man yi mu na wɔn ɛbɛba bɛda no wɔn man no ɛyɛ dɛ abutuo ɛfiri ɛyɛ Bawku bɛhu a na ɛbobɔ ɛde ɛba na edidi mu na edidi mu na edidi mu na kyerɛ sɛ aba aba bɛpie ɛyɛ yɛ hwene ano. Nti dodoɔ no ahunu sɛ ɛmɛ mpanimfoɔ nkasa ɛmbɛn yɛn ɛno nti wɔn ntu anamɔn bia ɛmfa ɛmfa ho dabi anamɔn a ɛsɛ na ɛfata no wɔn ɛnhwɛ na wɔn ɛyɛ de ntu na wɔn ntumi ntu ɛyɛ saa nneɛma wei nyinaa ase because ɛyɛ terrorist attack deɛ ɛnyɛ easy an ɛba a na kyerɛ sɛ ɛma ne homene ɛso a wanhwɛ yi a wɔn yi yɛnya ɛyɛ baako mpo ɛma ne ɛnka ɛyɛ ateasefoɔ asase yi ɛho. Ɛno nti na kyerɛ sɛ mpanimfoɔ ɛnhyɛ wɔn ɛsapɔ mu nsom na akadeɛ ɛho behia sɛ ɛyɛ the security agencies no wɔn ɛbɛnsa ɛbɛka anaasɛ ɛbɛboa wɔn ama wɔn tumi de abɔ ɛyɛ wɔn man temamufoɔ ɛne ɛyɛ ebiem agyapadeɛ ɛho ɛban no wɔn ɛnhwɛ na wɔn mfa ɛndom wɔn. Anyɛ saa deɛ ɛne ahwɛ na deɛ ebesie no ankɔ ankɔ ankɔyɛ ɛyɛ ade pa na ɛyɛ dodoɔ no anam ɛyɛ akonnwa wei so nso so ɛde ɛsrɛ sɛ bere pii no wo nipa esan na anaasɛ wo ne obi ɛnam na wohu biribi a ɛnsɛ anaasɛ wohu biribi a ɛɛ show as ɛyɛ red light ɛma wohu sɛ dabi, nipa wei ɔwɔ adwembɔne a wɔwɔ wɔ tirimu kam mɛma wɔmfa ɛnsɛ ɔyɛ madamfo, ɔyɛ me yɔnko na womu w'ani ɛmfa ɛngu so because ɛsɛ ayɔnkofoɔ korampo etimi ɛda ne ɛyɛ atamfo. Na kyerɛ sɛ yɛnhwɛ na yɛntu ɛyɛ terrorist attack ase ɛmfɛmfiri ɛyɛ wɔ man yi emu. Ɔdɔfoɔ, wɔn nso wadwentwerɛ ɛfa nsɛm yi ɛho no wobɛtumi ɛde aba aba abɛto yɛ comment section. Like the videos na share on all the social media platform. Ɛso media ɛne Akuya Sikapa Makram. Ebusua, wonim sɛ abɛfo nimdeɛ ɛna sesei ɛwɔ so. Wonim sɛ wontumi yɛ biribia ɛwɔ wiase sesei abere a wɔmfa abɛɛfo nimdeɛ ɛmfa nka ho. Wosan nso ɛnim sɛ sesei no ɛbɛsonsom nsɛm nso a abɛɛfo nimdeɛ asan abɔ ewura mu anaa ɔso daeɛ wonte aseɛ wo daeɛ so akyɛ wo daeɛ so ɛntumi mbem. Ɛno nti ɛna nnɛ yi mekamfo Prophet Doctor Abednego de ama wo. Ɔno ɛna Onyankopɔn ɛnam ne so na ɔde abɛɛfo ɛwura mu ɛwɔ sunsum nsɛm mu a ɔde gye Nyankopɔn mma ɛde firi wɔn haw ɛne wɔn amaneɛ ɛne wɔn ateetee mu. Ɛno nti Onyankopɔn ɛnam ne so ɛde a new spiritual science technology ɛde aba abɔnten a yɛfrɛ no ɛyɛ Castoplanto Technologies. Mebakyɛ wohwɛ Prophet Doctor Abednego a ɔwɔ Nsamam Adoagyiri Castoplanto Technologies, casting out negativities and plant in positivities.